di atwaguo ewo manhia enya asem ketewa na yebedi komo wo manhia yebedi komo manhia enya asem ketewa kra eno ti no sabre no krobia sante kotoko hene nyam kese santema wura yebema no yakọ ene hyedeni asantema nyina asem asi enya asem ketewa na yekomo no ano dotoɔ no a ebepiem ewo manhia enya asem ketewa efrise asante ani abre sante ani ta kokɔ so enya asem ketewa kra dwumadie wei obete wo mono asamwa enka kokote bema ne ofiri manhia ba ye nkyeye the nation sanka of alumba ofiri manhia ba ye nkyeye fosuo bema ye nyina ye pani kohwe bi ene ye benti nkomo ankasa ewo manhia no so abapa nsima edu ensia ewo Sompa 93.1 ye di atwago wo Sompa TV no so ka kire obi no obi so ka kire obi na subscribe share afufuro hwebi na wontie bi na nkomo no ede komo twetwe na ye betwetwe no na obi meka se ayi hu mfaso kra no ene sei ye ka yiyo a mfaso bai na ewomu ene ye bekasa ewo dwumadie wi so enya asem ketwa kra ene afutu sem ketwa bi mo se ne ye de beba beda ye tiefo sanse santimania bretie nyina no ye twa yani ede ahwe manhia eno ti no nananom atrankomwe wa santema mu nyina no bema won yakọ na ahema num nyina so yama won yakọ esanse sante hema atwa nananom ensiedo enya asem ketwa producers ye no omudi dwuma Kokosachi Fletcher ene Kwanta Bisa Isaac ye nyina kwanta so ntwa mani o na so hwa ena ye begina wadawuruma ena ene mfonyina ebedi atwago manhia nyina no wabre nya asem ketwa kra na wukọ master control room oso so MC ho no azuka ene oginamensa enifa so wodi nifa hene ewo dwumadie wi so ono na emiemia na omiemia course nyina no ene wono na edi ho dwuma nya asem ketwa kra fidie no techema abunso wawuram na wamia na kama azuka ofia nefa ya Nigeria ni nefa enso ya Ghana ni ne de okọ Britain ne de wankọ America ne okọ Britain no free ben Kevin Oyata ono so MC aho sa na osika so bo adwuma den ewo MC aho na ahokwo bi aba ho ya no matwero mu de amaye sa King Solomon King Solomon wants to say and I have you DJ Ken ufitakwa na bai aju we ko Sompa TV wo so abrante ya friend Tony obo adwuma se na se na osi ya adwuma no ne ho oden te se konkomafo agyan ne dagomba fo twene kese no eno na gugum emu dupa sa na obo na adwuma kofro obofo mpa bema asuketu am yi pebre na ase Aboagye fosuo ni nti fosuo menam tie adwam na me Sompa Asem Mpe Nipa ko sha asa so kansa mpia wose campaign ye ko yanim ten na ye ko na ye dia akro ni maka kire wo se ye nkomo no dodo no a ebepiem ewo kotokofie eho na ye ko akotwetwe nkomo de nation sanka bibia bako awrade ayade aye biafo ankuya nto antwene ode nkwa che teche mada bojo moje dia fusane a ye ka che ya wo se nhira sonko enkanedini na ya dana se dia masiria college nyina brabo se odoman ko nya nkopon ehwe wo nyina so bo ho ba ma ne ma ekotote ede ema wo so am go forward to ni bencha o de afidi na to ha because na ya bo asantema wura opeso tumfo se tudin e ba na sa wona wo akire ntima ma yi na se amehwe ne ekoso no ya na omo pensa mati na yenim se ye woni amasua na ye woni amanso hwe ndo bi nkantro bi na omo ntwa akonwa na me ho na ya e futisam ne ba wi a ensem wo ho ne pa okay kokote be mani kaja chie bibia aboko de ade aboko ya na juo bi abo anu kwasem santemania bre ya no ma koyi so hwe anura yenche atiefo ne ahefo mo okay hwe anura yankopon ton super guzo
so ohwe kuma sensenche na esi nra this is the wonim anyame cheche nsuo no tuduru ba bia ashtan na atọ kakra obedu amakom na ntoi obedu adum na ntoi ti nyame cheche na no hye bibi se na maame bi o ashtan ebra na nsuo no to na me ho na free road no so na free bia obi amechia na maame ni behwie nsuo agu no wonim se nsuo to na maame ni abasiwa obehwie nsuo agu no hu se so nyangopo yeda wase o yeda wase se yi kese yi woto nsupa gu so ono ne gidie ni no okay but wo kom nsuo aye because enra no nsuo no the way nsuo si to nra no I think say ya na minim se wo kumase ade a nsuo to nra pa obi wo kumase a no wa safu mpatam odi ka to hashtag na no anto kese mimi fra tan du asafo no anya sem ketwa susuan yiri nra obi wo kumase a onde onim kumase ba na nsuo no ohun e nyagopon sanche ne so tebu okura na to asafo ba nto ba ntema ba mem de mi hu e na meka tenura no nyagopon ehye ne wona nyam emma ohun se yehun se odumpo kese e dai atutu no fotabra ba sha bia no ma no a no fusuo nsada enro ohun se yese kom de asanteman ne Ghana man tenura otonsuo gu ye so ama nsuo ne ye fine ama bibia so ye fine na yakwa kosom na ye ko honti ne mpese medical ti yaw yenhwe enim no ke efri ene ekọ ne yawada so de nananum sumankwa omso kanjagum ne anya asenketwa sinsu beto bidebide ansa ne yede na akwa du bekwa kura no nananum sumankwa so ye odwuma nananum akonfo so ye omafam adie de obi a wo manhia ana santema yedi robi amanse omple no obi a ayirim ene okọ na akọ manhia amamre ni amane edi atwagu enya asenketwa ene yense dan koya nimpi ewa afutu semnim na esanse britwe abo santema mu ntino wobi bia da obenya kwanya na wobe na adwene se okobodani akohwa o manhia na wode ani di atwato de akoma sante hema no mesense mo be ya hwe yi wo faako amugina faako amubetia bia esanse se ayikasie sei eba kwai biso no yani da ho nanso so no nipa bonfo a me hu nipa papa wan hweye na obi aba bafram obafram a na okwa akoye de ense na emfata eno ntina me ka kire odede bi se onya hweye sanse santeman nkasa ye kuro bi eso eno ntino se na hema dampam na ni die twato nananom ene nananom hema mu ede emanoa ye besre se wona wo benya kwanya akọ manhia bia no wonya hweyi pa efiri se eduru se ya wanhwe na atamfo sode sanse opese santema nim gu ase eno so kura de yetwam ebi kura ntumi nsi eno ntiafutu sem ketwa wei ena mede ma menwia bi se wona wo bekọ manhia fie bia mu no mesre se omunya hweyi enhwe omhu ye omanamontuo ene nkomakuro mbedie no omunya hweyi pa sanse sante ani abre pa the nation sanka ahweyi ene yede ma omanfo ewo kotokofie ya ahweyi de hia ti ya ka tro nipa bi okọ so onya ahweyi ani braba brichi abo ti nya bosa na ya ahweyi ni nya asomdue ma okra simple okra de nka metufu na mabro ni beti a mpanyinsem ena AC ho nti wo asukọ no mapefi ba bitina ebe TV ka be ya from 20 years e ba ne fom yansi wo nkwaje he ho even 25 years kwa nkwaje he ho ugo ngobo nsa ugo isebita frate ihu kura yiniu ungunya yewura nsem nchia nti no wo kopede ya kura ho sire wo wura de se ye ofa ebrebi be ba no we pagya wo mu se wo wura ba bi sa ebetima hunu se wuni na niama atima kotote di amanya sa ha ho nkonkuhia amane ne nkwanhia bia asante se obrempon anase otitire anase ode hye kase bi sa awu na aye na ekoso sa amane ewo mu doso aka chem se ukomanhia ye wa asabi kura emi ni bibi oh yeah asabi kura timi eton nipa na anim si aton no
se me fanto from ne nipa nte ase a yetim de asase pe na anim se ye sepe odi ase yetim de asakire o se ye beto kwaham na anim se kwaham ne ye se ye bete nti no we nyina akire se unim na se ukopede kwaku de wo ken na aka me bibie sante asa no so onim sa enkosa ho nkodi atem asem se de wo ka no yeah so onim sa o se eduru ba bi na so mo bo fonton from ni kete no sa no a ugina wona ye santene na awura wo ba so onim sa mesro nkoda da ko jimo to se eno bi ana be kire se wo so ayi mframa abonana wo wan se no ye jumute wo ye nkire mo hu se sa na tie no ya no anya asem de be se mo bi ampre ne ho anya yi wo ya baburu bi so na ye ofesa amamre na akọhọ ntem anopatututu wo eboto over brevi wo wie wo de ngogina wa ngoje ntawani ase anwamo ase bi abenya awe na ase sebe ayinti god gina tawani ase chempe ye be pon abono nso yi obi ntimi mfiri manhia ho eno de esumba na ese ne ne fofi anto ata ene na abamu nsi ana abamu no ana asio de be se ne de kwa so se ye nti ase asa se ye mpanyina de yo na uti TV ho kra behwe bi na ye nto ye bonhwe bi na nko yie mfamaye menko ya fuku bosem afi no bi ko kire klasem afi no bi ko kire se ne godfather ne obi afi no bi ko je chinye wo ayi killer we ba na nipa di na ji won killer we di woni dom na no na killer akora gina na chini a we ne so tro kwa engo fa hwe ma na hwe yie ne ye kan dia goji se etuo ni asekan na anu ya da ye wa ha na bi si ye eye doma eya yinu ya eye kofi adoma odi ase ebia obi ampna ne sa benya sisa wa wo ye wa de bebo din ntu ye da bi kosi manhia yenyi ye wura di mfirim de ye ka hwe yi asem a wonne tototo sa tuo ni nyina da megidi ye se wura kya me hene ababa be ka sa asem obi otototo sa tuo ni bi ahwe utu anu yie ananom nyina sisi apakan mu zo ko ma no no ahwe ni yie na tutu se ya wa wagu hu fi ekogu obi ani ebe se wudini ubeka se wo mfa ho batebe ba betena wo kra so ti sa afo nya se ebe sero mo se ututu aya ahwe etuo de ese bi esan ho otro ba bi ahonhom a operate bebrebe bia so ojeji wani wo megu ani mase nananom moti anom nyina atwa ho ahia nsuwa nyina atwa ho ahia basa mo basa anso so a mo nyina so hia amamre ne amane o ti se okọ jimi ho bebira om de esan be so ye wo so na afie no so akọfa asem de ablo eche na odin da so na nso na nanom bi na bia omdi omdwuma nti ebesere obi okura tuo ho bia se wo boban ya wo mo niye ya hweye na badi anam de betwa to okura na me ka se ye nuanom so aye se omo hwe se nkofo beda no esere omo nya ne ebehye ye wura ni munyam ye obi wo ha oni ba bi da bonten wa na oda nti ubekọ no ase ne keta atwe roba akuriniti na ase yesi wo mfiri ayi wonti wo bo no a o ma ne dan ni ba bia en ye wura otete sa afọ ni nyina ase because obi wa store wura bitum ya no da ni mo obi wa be kosa ni obi da dem ontimi na kom de no wo dwene wo da na ena wasum na no sini ba bi di senke na be fa no akọ ye ngobo sa nipa no nti ye be sese so mo hwehwe sa na ma ni nyina obi tu kwan wo mfiri kumase ya to onim ne asie pote wo twema kọ ba bi na ade abesa no hunu sa nipa na ye ngo yire ni pi mengofo mfa ho nkogie na cars enwia bi ngongoje tutu enyi ngofo ho sika enye da ngase ye ga asem ya mpo anajo egobasa ye shem dumu ano asebe musimudi animu ama ye wura animu abanyam no dia ye kan se dia na ye de se na asante ma na woda fom ne no na asante ma na kwa akura ne dia ade ekoso bi anya ne ye be hye na nimunyam e be hye ye wura pinso tumfo se etu animunyam na ahya asante ma ne ga na nyina nimunyam ti se oso do asante ma udo sikagya na udo ye wura se etu dia enkoya de bi ye criminal de bi be favor na de abodi na keka be kan sikadua ekobasa nya wo prinya ye nyina be se afiri wonsa because wan hye sikadua ni munyam omunyina antachi no omunyama ne fesa metufo okuru manya cheche omunyina okay enunti na sante hema na ekwa akura na ne dot ye ene ye fiti ase no na akuna du yi adom toso miensa sante hema ene utimu se amamre ne amane edi atwaguo ewo manhia ye de eboboye ho na yakuja na kuna du yadom ekwan sante hema no kwaku ahweyi o ahweyi ya amenche kumasi ginya se hema okay na we bia obi amechia o waya de usha ye nche anche na na ma ekwakura obo no mo de ginya se hema kumasi ya obi amechia no yaw
yɛda manhyia de akɔkɔwaa na nneɛma atwa gu nti yɛnkyia yɛahemfo a ɔmo bɛn yɛn ne ahemfo a yɛnim wɔ mo sɛ yɛda ɔmo ase sɛ ɔmo asɔ ɔpemsuom na deɛ yɛhu ni na ɛne yɛnyɛ bi bɛkan sɛ ɛnyɛ wɔ mo a sɛbe baako so emia ɛgye sɛ mmienu anaa baanu anaa baasa ti kurom a ahemfo binom ɔmo ayɛ ade ɛnyɛ ahemfo a sɛbe mpɛdo a ɔpemsuo ka asɛm kyɛ mo ɔmo nti ɛnyɛ no ho asɛm na yɛka ɔhene bi nim namanneɛ ne namammerɛ nti woka hwee a wɔntie wei a yɛka ɛnyɛ ɔhene bi a na bɛbɛ bi o yaw wopɛ sɛ yɛdi akekakeka yɛbɛka ho nyɛ ɔhene bi a na bɛtumi akɔ manhyia kɔ yɛkasa kyerɛ wɔntie nti wei na ɛdi adanseɛ sɛ adeɛ bi a woyɛ bi a ɔpemsuo ka kyerɛ wo no tie na nneɛma bi sɛ ɛba a wonni animuonyam ɛwɔ fikesiem yaw ɛnɛ kɔɔyɛ ne adeade no wohu ahemfo bi a wogya no ɔbaa wɔ anim sɛ yes dɔm adi n'akyi ne amanneɛ ne amammerɛ ɛtwa gu ne ne nkurɔfoɔ adi n'akyi sɛ yes ɔhene wei ɔyɛ ɔhene ɔhene bi nso a wohu abɛka sɛ sɛ ayi aberewa num hwee ɔno nkwa na nam ɔna gyina bi si so na ɔde nkawa bi ato ne nsa nam sɛ wei na wɔyɛ deɛ ne hene ni wobɛkɔm no na kyɛ sɛ yɛka asɛm kyɛ no a wɔnte nti yɛka ama asantema ate aseɛ sɛ dabi asɛm bɛba nti ɛna sɛ yɛbɔ akonnwa ma wo anaa akɔdi akonnwa a wohwɛ w'akonnwa yie na wodi w'akonnwa ni na wodi wo kuromfoɔ ni na biribi ba sɛ yi a ɛnyɛ nko a na wobɛfa w'apakan nyɛ nko a na wobɛfa w'akonnwa wo ohiani waa bi na wo tiatia no so na wamfa na anyɛ hwee no na asase wagye atɔn no wɔno na ɛboa wo nti ebi mo a yaw wokɔ manhyia deɛ asie yi na wɔhwɛ ɔhene bi a yɛgyegye ne so a wɔgyina hɔ a na wɔsi ne tiri ase wɔanim agu ase wɔne nkurɔfoɔ ani ne yie yɛne yɛkɔhwɛ adeɛ wotɛ baabi din na hwɛ nneɔma bi a yaw yɛ nsɛmtwerɛfoɔ deɛ nti obi a wɔni wa nyɔmmra samɔni mese mepakyɛw ahyɛ mekyɛ metam baabi yɛ na mehwɛ adeɛ yɛ ɔhene bi wa wɔdi akonnwa ma ne yɛfɛ dodo nneɔma bɛsɛ yi a fa ntɔmfrasɛm a na wokan sɛ yɛsa ɛde se ma kwaku nnɛ ka ho bu a wode se ma pɛ bu a wokasa kyerɛ wɔ bi ampa wɔhene bi wɔ korɔ wɔnim namanneɛ ne namammerɛ manka saa sɛ mankyerɛ sɛ ɔkɔ manhyia a yɛwɔ ketabu a yɛbɔ a ɔtumfoɔ nkwa na ɛsa ɛne dea wonkɔsa bi ahemfosa bebree kɔsa saa yi ne bi meɛkyɛ ɔmo dedua fa ntɔmframa yɛsɛ yi a yɛyiyi nsɛm yiyi mu ɛka nsɛm ɛde hwɛ soro ɛkyerɛ ne nyinaa na wɔn asekyerɛ nyɛ obi a n'anim nti akonnwa no ɛbɛto a ɛbɛto ato mmom emu amanneɛ ne emu amammerɛ ɛne ɔpemsoɔ asɛm a ɔbɛka ne tie na nneɛma bi sɛ nti na aboa wo ɛnte saa dume bi ɔbɛyɛ wadwe sɛ wote wo fie wodi akonnwa mmerɛ bi sei ɛne ɛhu akonnwa no a ɔde ne so mfa soɔ ɛnnɛ kuro bi sofoɔ abusa sɛ na nti abirekyi kɛseɛ sɛ abɔ yɛhene de wankɔ bɛma yɛn nso yɛne n'akyi ɛyɛ hyɛm mumu sɛ mo hene ne yɛ deɛ nti na wankɔ watɔn nsaseɛ de watu no galam sɛ kuro no amanfoɔ ɛtaa no nti wɔnyɛ obi ama ne n'akyi ɛyɛ saa na ɔma wei yaw baako bi wɔ hɔ yɛwɔ kasa bi wɔ asantemaa mu ɛsɛ ɛdɔm ani sade ɔso ɛdɛn takrakyɛ ɛyɛ ɔpemsoɔ the whole world ɔpemsoɔ ani ɛhwɛ no no ɛne ano a yɛkasa kyerɛ no no ɛdɔm ani sa no nanso da nyaa no wɔdi bɛm ɔyɛ hero ɛwɔ wiase ebi aka asantemaa saa na yɛbɛka no awon sɛ yɛsɛ yɛwɔ kurom a obi ankɔ sukuu na nka sukuu nka fa yi ho ba yi ahenni ho ba yi sɛ nka sukuu yɛ nka aban dea ɛnso kɔi sɛ yɛwɔ de yɛsɛ obi ankɔ sukuu nyɛ saa sɛ nka sukuu nka yɛ aban dea adwuma bi antum kɔi nti na yɛsɛ ɛdɔm ani sande ɔso takrakyɛ wei a mɛka yi ɔhene bi bubu fa so wɔ ne kurom wɔnte aseɛ mu obi adin o ɛno nti yɛka nsɛm bi sɛ yi a
ya na ya hwese wo ya santini ana wo yo bia opeso odon bedo ma sante a ya mpudi pa opemso se bra na obejo ana ko manhia mama ene ye ahase o fina gosi ne china na ye dan so obejo ko bible ka se wo se bre nyina betwa na me masam de ntwam na mmom kakra na etwam ne de oyo hena ne ene da esese dey wo kire wo bobre wa santemam asantifie kotokofie nti wo hene na wo se me ye frem say ye me say masa na wanu abusa ko wachi ko busa se na me ma ye denti na me ko e manya fancy na ya mu amabi ani ya mu amabi eno na esese o menyo ho se ne ye den na me ana manko oboa woni ani munyam kotokofie iti sembi sise ya ujira kotokofie na sa sembi sese na briche kesese ba ena hu dia sante ya ne dia na de wo bi na wie bi ubudu e kotobi so na konkwanse anokwasem entu kotokofie a ansa na opemso be free ba bia wote aba dwumadie na se no na himfu bi adi o mama ne na mana amamre sam enti aprawa ketwa ohun aprawa kese a so bobo no abobo na we buja se o ketwa no tim bobo bi no ko bo kese kra iti wo asantimamu enne wo a wutie mi ya wo a wo hwe me busa se wo hene wo timi kodi emensam enne ye fekuo ya cheche ebia na ma meka se bia wo fekuo beka se ne minisa fekuo we because ya cheche ye nyina nka mom nanso ye musa se ye ko na enfri ya wada na eko no na asa o Nemo busa o ni se na ye o hini press conference a busa se na wadaro ma ye bodu busa se ye nana ye mame no futa baba ye no mo a ni so ansada okọ ne krech nana ye hu o na edi entra mega na me yare sa no me da santa se ma bo se bisuan ya de we be nya bisuan bia ni wan so bia wu te so ya de bia wa bra bo na mo anko repo yo me say me ti ma bo ayin fu bi de o mu ti mi nsi ase oh na ye wo bi wo akonya ko beba o no bia mi we so wani mo nya mo a nya ko beba enu ti na ye ka che ni ba se ni bia se wo ye bo akonya mam ana akonya to wa di asempa e ma wo man di asempa e ma se be mpere asante na no ma bi say na samre ye hu say yes wo yo hene yaw me de ma samba wie na kwaku ka se me na wo ma dwepa enya me video bi ya besre opemso odonipa openipa sem e ba se ya ne nipa bi afa bro nya ho we klakas misre sa brafo ne ade a se bi mpre duasa ya hyehye batakali na seka ne atuo ne de adura dum baabi na se bi ewura baabi na se bi harazi ni pade pa mo chow ya sremo Abraham no ko ba fode no ananya Abraham po ye misremo Abraham ko ba fode no nanka ne ba na okotwa ne timeboa ti asem we yo ne ba nanka okotwa ne ti de ba ze kemeboa nyagopo hu se no ese be sesa no ma ena Abraham sesa no ma nyagopo sesa no ma Abraham no do odwa no so hwe odwa na bofa yi afode ma me ye be sere opimso na body pan King Solomon because of the first attempt ye no eboa masanteman eyedin ye be sere se wo so do opimso na semsi abane ya maame ewu atwa nani ahwedan na sebe ye somna enfo watu trasem bia odi fi ukuro ma na ufie enkwa ha obi saa very bad harazu obi saa enam ayibi ahomete papa pan mo pagya ne sate sebe bredwa akon sigana edi adea ya wadi adea asamoa akon ya yesisi bebrebe opimso kura nim babi wo ha ye de pampima si kamfa wopimso nim on kansa obi na yesa ya besre na wasi kwa na fa ni pamfamla o kwa bi so ya besre ye nyina ya ni abre ya nana watwa na ni ahwedan no ye nyina ya ba akofo dia de bi mu nsusu ko kai na me na mo manhya manhya ye nyina de efikase ye nyina dia ya besre mu fa bro nya ho we kakas
mumfa no ma bi kosisi nkrofo bi na na kromu ano nipa ni adaje nipa ni ahoto obi okwa sebe ne dan efiri tu no wada valandam eno so sese ya de ayi ko piapia no mesra mo mo de betwam yenya ani abro ya eno ma ekoso ano nipa bi afabro ya ntina yesi da ya wada obi apie enye bibia nti o asante amane ne da ho yenim nanso wan hweye ne anya ne saa amfanto ho a ne sebi obi fa ho wata oforisuo watamia anadwo brewpia ne wakokun sata yekobusa wan ntinda opemso ne mpanimfo atra sese madaroma amane ne wasante mam na nyirai emmom meka kyeremo obi ana din obi amie store ne mo ya adwen ukobia usto de wonte ase obi ye kromfo onso manhia nanso obehye batakali akope bidie aye nanim aya oye brafo no awura store mu sika da wa na no ma bi no abefa ampa sata bo koka kyerwan enti ya besre eno ma ye koso no ade bia we busase enti wo no pemso na so ase koyesa wo se be bia wodu no na wudu koyesa no ma ya besre eno ma bi koso ampa amane ne amamre de nim se wo ende wo yaw se ye kosie sebe anadwobre no ye nhia obi a o ye nhia obi a ne ha ye fidie so ye mpese be twa sante asem na mmom ye tufo ye bo kokko se no ma na e koso wadaroma wankasa so dwene ho kompoto wo se dimpokese bi atutu asante mam enti die na wo ya fa ho enti da kakra enti wo da to sto mu na wo hyefie no wodibi ye be se because anhwe ya nkrofo bi ade om ho agimu ye no ma bi amfata minima ko bi otisi obi nantwem nantwe gubuo mo si chinchina nantwe ne gubuo mo de nani hu no ade ne amfa ibi ankata nantwe no ho wode om ko ani wo boa obi nantwe obi nkokɔ ne ade ni jesa ensem bebre ye pa mo chaw mo bia me fa sha na wiase na ye denti no sa no ma wei sebe pe opem so mpesa enti ye be sre wo mo aye ko na ne ye dia start efi o chance ye different ayi ayeye eya ko sita mo mampanifo ba be chechia akomfo ba kom ni ade ye ko si ya wada no ye be sre nya de opem so opɛ no se go bi anto na yi because the wiase aye den na nya de opɛ no na mum eya sante wo na mamre ne na mane eno na ne ye wo ko manhia na ko hwebia mesraw no akofie ntam enne ne kyerɛ nyina wo hwɛ kakra susuhwɛ ade akofie ntam yankotwa mfa wo so ebi hwɛ ade besinde ebi mkura pon o munya ka tiso nantefom because nkrofo bi asisi pampim enye opem so na kan sa nanso ono ade ne pa ye o ye dan enne krom wo bia eno gangalia enti no ma bi se ba no ho no bia be che ne tumi hey enso ne bibia ni ade ni bibia ni ade obu akwa akonwa kwa ni fie nanso abese wanya ntuma bi atwa na sene eno di bibia ye nanim hey wo boa ni bibia ni ade oba nu akopra enti mesre enne Ghana na yete ni wiase yete no yaw uti wiase wankasa hwea bibi ema wankasa okra ene oni padua se mehwem ho so yie wo no ma bi ho enti yebesre de asi no adi braba nanso nipa bi so afa ho e de ye no bi amfata opem so ampesa wadaroma yaw manfansi ane enko okay enuti na asante hema nana kunadu jia dom otoso miensa no frutabra ba asante ndomwano nana kwa akura wo ene dasan kwa akobutu ama yafunu akotompan nanso yinim se debe de ya yebesai ahia ya nana biem na sante amamre mu no kai kurowura nie doko je lumba okay yanko ayahweye enkomo 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 ayahweye enkomo na ye kodie e wo manhia wokwa na wakomporto ho sanse amamra ne amane kwanso no anibere aba santimamu pa na ye kodi nkomo kakra wo yenhoma no eso hello baby afrefre wudi hello what you mean kan hello what you mean kan baby afrefre wudi maame
Hello? Bema no. Bema no. Hello? Hello? Baby, I'm afraid Udin. But you're from Italy, you will feel afraid of me. Tammy, we ain't you. Yeah, that's a more sick. And for I'm Papa. Oh, yeah. Get the whole bedroom. I'm the fatality the answer. Yabe problems were problems were saying that that's what time was here. Open the come. Now, him for no one you move to a more criminal. No, you, Madam. Okay. Hello. Hello, Mebacho, good evening. My girl, so Katachi, baby, I'm afraid Udin. Mebacho, Macata Finton, so you're from me, Cabram watching. Penny Payetio. Mebacho, Asama, no offer back up, Mona somewhere can. A boom pa, I am full of war, and food to for some years, man. No question. Because I never call even to a comfort crate from Bobre. And I'm a Kobe. From crate a comfort put from Bobre. Maso kwata hema no. No, Na brosi kano no. Ho fe die. Me nua ba pa. No okay. Hello. Papa. Enso ba ebo de ni. Yeah, Papa. Kadachi yentie o. E ya hweyi wo manhia. Me nyina ya akọ. Me kya omo no ma kya me ne azuto lumba. Na omo no kana na kroto do BBC ya na bo se etimi wana se obi. Obi ko na ma ji no ko si asem akoso. O se asem ke na dua ba ire pa. Ba ire papa nyina firetirem. Kesi na otonfo ni timi ntira omo se ko ase ba ire. Ah, be a get you. A get me now. Whatever the moon be a buyer. And the Omoroka and the Croto, the Timothy will be idea. May I go? hello, good evening. My girl, so Beman now, baby, I'm afraid Udin. I will use some manhia. Bonomano. Some penny for me now, my program. Hello? Hello? Baby, I'm afraid Udin. What's it? Yentio, Bono, Yentio. Your friend Osei. Yeah, your friend Osei because I'm pushing. There's a make a pushing your apartment. I am not for another for me. And yeah, can I say? Okay. Okay. You say a bar. Hello? Hello? Uhe TV so akwaku bonsam katachie no display nyame ya dom ochina ye ne betwetwe nkomo woje pene a ye ne bedi nkomo wa fidi so sanse na nanom akonfo so play rule kama pa enya asem ketwa hello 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 yeah Ajuma dase. The doctor can come out of this traffic. You know about. Ujina run about no so pay. Run about no so pay. Obri konfo anoche ne statue no esi ho. Esi ho bambe. Wa paja ni tia hwewiem. Paja ni tia hwewiem. Bodu anu kura no. Na santema tumi sikadwa no wa so firi soro ekura no.
Pia sentiment ya say. Ada shina the ma sentiment nyina yako. You wa sentiment. Etum so ose ade bio. That means change na kia do gas in so ambola kesi. That was only baby. Just so can. And na when you say you have to hear you for 14 normal wo be. Yeah. Ya go ya che wuye ya gbe ka se asante man no o ma ye bi na traso ya stre ko kwa go no se ya te fata no ya to form ama o jo fo ata ya se na na mi aya kama okay, and to share Sompa TV no nana kwaku bonsam no hwe display wo display ho no anya asem ketwa kwaku bonsam wotene ponko so no nya asem ketwa din kwaku e wo wiase no kwaku nya din ketwa wo wiase na amuso mna na ye bonsam anya we bonsam so na hwan na ye Kristo wode mbuja yese bronsa no wana e Kristo abranti do di Kofi Yesu ayo Kofi Yesu no di azampa de gwagufo ene no abi no yetra okay hello baby afrefre udi e wa che tan kwa na ba mi ka se sika yetie o mi ba chu ye ma tan smai na ya ko ya ide ye bibinti enya ko ya nhwe bi no ya ye mu Yesu tan ni kan betu atwa na ma ya se ya Yesu tan ma ni ya ye mu no ye se mu awai Yesu tan ko Yesu ye mu wai o se sei me se Yesu tan ma ni ya ye mu no ye so ya nya ko ya ki ba di ho no mu ka o ma ya wai se wa nyame ya adoma wo kyena hwe na akwafuku feku entina ebia na oni feku na omkọ ye nim di a Yankopon hye no woni monyam ochena no obehu suta manhene amamra ni amane edi atwaguo papapa na ye ntwuma no mde aye wo ho ya na okay ka mo behia sakenya na nanom bi mo mtena ha ka ntwuma atwa mu na koma kire yase ye esanse kwaku nti ntwuma na ase akire sei ahun se ntwuma ya de a me kaka menim se ntwuma ya de na ne ye mu ntwuma ntwuma ayade a sebe tetene emuchi a na yeden na yesi ede no aduane na de akokwa wa mfa ntwoma nkokwa e papai short ya se enti ntwoma yade a santimamu edi mu akoten wa amane ne amamre kwa so eti se bidie short ya se bidie ne moto difference wom eti sa no mane mienu ne miensa no se ntwoma ne ade no so wo ye ofekuo bi a ono ne mra ne no ma no eye ntwoma nduba wo hene bi wo na wo sisu no wo ba se ya wo ba ni pedi na ni mu ba nyina bi abahwe ntwoma nko a obi wo so enyanya ye wo ahemfo bi wo ne ahene nanan bi wo wa se bibi ba se ya ye de nyanya na gu omkom unwa no abusa se sa nyanyan ye sa ahene nananom bebrente ase bekoye nkrofo bi am enwura gugu omkom sa na ntwoma no so ase kire ye wo ba bi wo ho aduma wo hene bi wo na mane ne na mamre no sa na sesefa ebi die ye 7 predua hwe onse ye start program no onse na bema eba bema kuma wo hene se kuma wo ma hene wo baba bi a etuo nko a because wo bema ye ko bi ye bema e wa santema mu a unyini firi manya ye eti wo ba de bi etuo eti sa so na bi a wokọ edwoso na ya santo anso no so ba 7 predua sa no ma no Tidinya no ni mama ne amamra wo huda. Enti asa na tententwuma ene ye hu a ene ye se ye so gas ni ade ye bo ntwuma to agu ba bi da bi. Obi ye fon no esi fon no na wankwa ye se fra bibi de kokwa. Wo kokwa aye ntwuma enti sa fon no be papai. Ntwuma ya ade ya santeman ade kese ye pa. Na nim na enim di. Hello. Hello. Baby afrefre udi mame. Papa mpacho me ka safi wanchi o. Yentie wo bapa. Me mamu nyina ya akọ. Ankopon hira mo ni moduma pa mo ye no woti. Amen. Da.
Yo, Mamma, if you are the friend, now, the American say, I'm ready, I'm no quasimo. I'm ready, pass over when she may move her, tell my name and I be here to say. Dana no tia se am ti o kasa kire nse wo kwa ni e kasa firi hoko no firi hoko na nyina ho nche kohwe bi e ya mamre amane kohwe bi na da cho dia kansa mama umba na mo kodom su konko fa ha umba we ye sua de o ye nyina ye sua de na so wan hwe yi a u mra no so a wo du ti da dia kire ma ti mi se obi bia o hwe o kwa kohwe bi no kohwe an wa betena ase we ye di suanya ma bebre na ye de boy ho ban so eye ni kan sai na mom e stress wo wo ha na wo ko ni na na kan otumfo de otumfo se ye ya sim ha ni tiri wanchi de na so ye hwe ya sin afa ye ti mu a wo mai mu a ye ti ye tumi bi enu wa ye na de nti wo chamara wo se ye ti afi tin ye wa kan no ye mpanyimfo wa kan no na sere ne mafo ya bai mo ma yenye supie na yemfa ye ni hwa de na dache sana na mpo ni ho a ye tinye nya bi so aka akere ye ba medama se so ma ya fraba. Okay. Hello. Hello, good evening. My Josu mama baby afre udin. I'm back to I'm going to fire free. Oba yenti o. Na ni ebe PM asante man point here. Otu for na se. Na do akoko esiodi a konfo. Ye wo program na se. Me ko bi da Oforisuo na ne me say na me ho nipa different. Also, I'm ready to go and see a na feel. Dabida. Oh, come. Yes, so for number one, so my friend, the shana in the one I had. Oh, no, by research, no, what? So my few months ago. No, Kate, mammy. Asante will become. Na Sante, it will be chere. Kwaku konfu ya na wo okomu. Akonwa tana to no de na ti o. Ya woni bibi ma menka se na na mafo aba no. Ya se edru mebi wo no mo a. Ye suku sem ne ye nimi dia ye konfu na menimi di. Awon se konfu yi na yi nyina ne se wo de wo pa wo tena fie a. Na wo se wa nkasa wo de utumi be ya fo akonwa a wo te so fie damadwa. Na wo de wa wo fie no. Fatra so na yesa wo nante sa na wo tra konwa so na konwa na nante na de wako se beko yi a we atane to ode se o akonwa no wo de akonwa nanam enti ye musa se wo te akonwa so ode kwenti bo bia nchoke no ama sebenetu enyi afi akonwa so amere fom anu ti na nipa da se ni bia ka cho se dumre bi wo ya kwada na osisuo wo yo ba na osisuo ye bema na osisuo a se wo ye bibia na ka hu se ya wa mamre ni amane na bibi so eden e wo wiase anta o sa kwa eju ya mamenka se munche ya hwe wutwu muta the whole world ya bawo de emfa brochi asem kwa nto ba bi kwa oba ya bibre mu mamu ha wutwu muta ya sante amane oboa anya asem ketwa na nanu ye bi gu ho we kwa de enwin ne ketwa nyeni nyina na pio ya wa sante amane no nyeni nyina na ye hu Santi will be car. Asante will be car. Ye one more if a demon. Ye pia yaw. Kadi pa bedwane. Ketwani. Okay. Hello. Baby afre budin mame. Me free pass ya friend ya menchi wa. Ama yenti o. Na nan mama bra ye meni age ho papa na me mebi. Ama mre ye ntonkone. Amamre udi amamre chi na usiro ho a nti ya dana nanu ma se so o ma me hu na amamre o ma me hu ni ma e ko bia ya se di nyansa ya di ma ye nya di apo no okay hello udin baby afrefre ko so na me ka se page number 2 penny yentio to go so na ka se page number 2 yentio say ana die ye hu bibi pa na Asante ye wo bi kire esa bi beka kire di ame de me ka kire ni nian mo a
ya no mo akwa di bi say omko omhwe omusunsu yi to no dan fi breko so a me nkokwa na kwakwa akunya amane then what out bi ho wa fe de koso then na mu nyina afi say emfo adi se we say tonde adi ato no kwen no eka de obi aba obeye achi obi ya ka be kwa na idi kwa nkenka ko na akutu we se de wa ye da na mu nyina afi so omo edi odo aka no mabwa yiwura na okra na wa fe de obi ya. No, okay. Hello. Sompa TV. Oforisuo Aboagye na pamfuni Asem Mpe Nipa. I told me that free of what you for and governor. Madam Ayetio. Why you know more no na e mo wa pa confirm me the mo asem papa. Confirm what say akonya so pa de na tiri ni efi top be 68. You we are say that. To me we are so. And me from na ba bo ba say that ye mama ye ko ye ma pa ye da mate. Okay. Confirm dia ko ya mante. You hope you are say that. Okay. To me we are say. Hello. Hello. Baby, I'm afraid udin be mena. Panika se mama jo. Ya ju su eburu. No, okay. Panika ti na mi slamu. Mi cheche ma bo ha no nyu ka de na ta to. Na ta ro ha ye wo mu. Iko. Ti e besre en na ko bi efrem de minia. Na na se ya se na fu fo nye mo se papa ekimet seminiamos to no see we nyen to kwa enye bi haya na me na ya na ja no enye ja no kwa so ko kwa sunje mo ya me pa se ye mi pa da pani take no e be kwa e be fi ndie e be dum so ya so ya kuja na pa kimi da masi ya me nka mo take mo a mo chema aka samanya gana mayo ada sama vile momati mpidi no eko bebia na menta mo no from fiado enko ado nda mafu. No, okay. Hello. Baby, I'm afraid udin. Free tankro no atibeti. No, okay. From agosi buati. Agwasi entio. No kama na machie mbache ye benefose uma urefi ukromu ene abaya ure obujasi wa Hofri TV no na ye nim komo. Hello. Me say, but what say, so my will see who promo abaya. O yira wo bodwa ase. That's right. And but if one a day and share to Quem. And Nana and some say that ne abayu and yenesi. And you say, who quite side but can I sit here? Eso baby I saw. Me ka na se na. No, okay. Hello. Yes. Baby, I'm afraid udin last caller. Hello, baby, I'm afraid udin. Hello? Yeah, hello. Baby, I'm afraid udin. India free for Kata. Osei. Yanko homa so na ye ne Kwame Wuredu. Ye hwe se Kwame Wuredu ene ye betwetwe nkomo a. Yasem tuo ni Kwame Wuredu. Kwa bi so no ye nyina ye komanhia de. Nanso so no ye ka aprobo a
kwame aproba wo boy no efiri enra ebesi nde no menye sure se kwame wanhwe a nkosi yawada kwame obeda isan se de beto manhia fie bia no ewo se yema asante etie na amamra ni amane so edi atwaguo ewo manhia ye kɔ homa no so na ye ne kwame akɔ twetwe enkomo akakra na wa kyerɛ yɛn baabi owurawura ye ene baabi anhyehyɛ akoduro kyerɛ henfo ene sese eba na empo ukuada ese henfo neba na ne yawada no henfo na ese ba anana no mu de nhyehyɛ kama agu akwam eno tini ye ka kyerɛ obi se no wokɔ manhia ya hwɛ yie eno na me de ma omanfo na anwumre no kwaku kwamra yaw obi ka sembi sisi a wo se wure fi ukuro mhene aban a oyida dwabo ase ma ye nche mu kakra ntahera na ye bono ebi de ese enye se dwabo ase se na ye ka ho asante ka asem a ye tie kwa kire enu nti we asante ni a hu nton a wofirim hu fi a wofirim akonwa a wote so no hu kraboa enu na wankwa yira ewo baabi okay eno bu a obusa na amane akura woni amane bo yeko homa okay hello kwame katachie bibia boko de ya ne nsem twoni kwame wredu na adwetwe nkomo no wokopiem wokotokofie na wono de wado asukopa kwame efiri anopa ebesi na nwumre so empo enra no na wo manhia twamfonyini kakra kire ye dia na ekode na eba na nkosi ya wada no dia na ye expect hello kwame hello what is happening hello kwame ovo twamfonyini kakra kire ye amamra ni amane edi atwaguo otimi nkadia ko sedia wan kasa wa bo wuto sin be meet be yowi ele ye na ye ni se ye ni eda asante asante ma na kwa bi ya do moto so miensa waswa I'm my shiny now for he said Edward be a year 14th of September and the idea na to promo na my king be in so Emma a jump for ever boy you said the bear on budget in the rear on one person the hima with Janako na akako no kwa asase so eno na ma ena no pay ye bo santene akoka nipa do biara o ho kwa se utumi ba santima mu menhia kotokofie ebebo ayewura ama ye nyina ko di mu adanse na ofo se de esi etie no ye nyina ni tia ebra akwatin ye bie ye na naso no ade a na enipa domo a omo echirika so ba ho na die di kan no kura no ye nyina enim se asanteman de ye ntumi nkonya ye nana komfo anochi na onwade obeye na asanteman mu a ama nne asante agidin ni nyina so a wode baaye ni nyina ye se nanu ma komfo a wode na chija wo mu bra yewura komfo anochi ja ho no ne sanche ni wode ye nanu mu so so mba fme nei ne etwese se ye na nan so da fom so a omo so tumi eba na omo so da kire wo mu ensanche ni a ye na komfo na chija wo mu bra wo mu so na esu asante man efa ene wo mu a wo de eboa ene ntia no paro de ne pani behwe wa asante man ana asante na nhia efikasi mu ho ye na nan hwebo boa no pe ubedu ho ma na ma komfo a mekese wo mu asante man kem na tenofo tenabosomfo de wo mu dodo na ene baaye we need to do na bedin komo no omo se me komta no ano ni na akire se na ene de
yana nan ma omo ekomuta no ano dodo na ene ba ya omo ebe ya amamre ani amade ewo manhia na enu akire no ene na nhyehyɛ ba ko a na sa de ho ma enipa dodo am betumi aba bɛde omo nsa abatie wura nsamu ɛyɛ asɔre ɛne efe asɔfo a wɔka wɔn asɔre ma ho ɛne yɛ nhyehyɛ ba ko a na ɛda hɔ ɛna fi yɛ tɔso emienu ɛno nso na yɛ amanyɔfoɔ ɛne wɔn dɔm a wɔn nso bɛba na wɔn abɛka yɛwura ho ebiemu nso so na kyerɛ sɛ nipadɔm a wɔn nso so wɔn gye wɔn tum sɛ ankorankora bi a wɔn gye wɔn dwuma ekyerɛ NGO foɔ a wɔn nso so ɛwɔ asanteman mu ha na wɔn nso so ɛsɛ sɛ wɔn nso tumi ba na wɔn bɛboa ankorankora dwumadie biara a wɔn nso so wɔn wɔ na asanteman mu gye poa ɛma ɔman no butuo kɔ no wɔn dodoɔ na etumi ɛbaeɛ ebi ti sɛ telecommunication mekyerɛ MTN ne ne nkorɔba ne ade nyinaa no wɔn nso na ɛsɛ sɛ wɔn nso ba ebinom baeɛ ɛwɔ mu sɛ dodoɔ na etumi amma na deɛ nanso saa dwumakuo no ahodoɔ nyinaa mu no ebi tumi baa hɔ no ofuo mɛtumi aka sɛ ɛnɛ nipadɔm a wɔn bɛka yɛwura ho bɛkyekyere wura deɛ ɛyɛ pempema nkuma titiriw ɛyɛ nananom abrɛmpɔn ɛna afi nananom ahemfo na wonim sɛ dwumadie no nso so esi yɛ nananom ahemaa so ɛnaa so eti yɛn nananom ahemaafo bebree so di nkɔmɔ a na wɔn nso ɛkyerɛ amammerɛ emu na bere a yɛn nkɔmɔdie no nkɔ so no koraa no na wɔn de tu dwa sɛ mɛnhyia hɔ deɛ obi ntumi mma wɔ abra ɔno ade ne pɛ bɛyɛ deɛ ɔpɛ da esan sɛ anidie no obuo ɛna ɛsɛ sɛ yɛde ba hɔ ɛne nti wɔyɛ awo ba na ataare a waa ɔhofadie bi a ɛhyɛ wɔ no yɛyɛ ka tu dwa sɛ saa ntaare wei ɛmfra sɛ wode bɛba hɔ no hwɛ no wɔamfa nsi hɔ ɛnɛ mɛtumi aka sɛ nnipa dodoɔ bi a mehyia wɔ mu a ɔmo ba manhyia deɛ ahofadeɛ no titie yɛ atumi baa mu ɛne nti ofori deɛ mɛka no sɛ ɛnɛ manhyia amammerɛ ne amanneɛ asɔfoɔ yi bi mu nya kwan dodoɔ na ɛkɔhwɛ yɛ nana hema ani akyi na ɛno akyire no ɛberɛ a yɛwura bɛtena ase no nso so ɔmo saa de nsa kɔto ne nsɛm yi ɛma no hyɛ den ɛma no yɛakɔ enti manhyia deɛ na kyerɛ sɛ yɛhwɛ anim nyinaa na nka yɛhwɛ sɛ bi a amanyɔfoɔ no titiri no dodoɔ naa bɛtumi aba ofu ebinom baeɛ na sɛ mɛdi ka aka no anyɛ dodoɔ mu saa deɛ na wonim sɛ woba asante apagyafie nso so a ɔmampanin dadaa yɛwura kofoɔ ɔno deɛ sɛ wɔte hɔ ani ɛno nti wɔbɛtena no yɛwura nkyɛn ma ɔno nso so wɔbɔ no nkɔmmɔ na ɛno akyire no yɛna nanom akɔmfo a mɛdi ka aka yi wɔn nso dodoɔ no a ɛde wɔn nsa bɛtoo ne nsa yam nso so ma no hyɛ den kyerɛ sɛ asanteman adeɛ atɔ yɛni ofuo no nyinaa mu no yɛbɛka no sɛ ɛnnɛ hyɛden ade berɛ a yɛwura no ɛyɛ nkakra mu menim sɛ nkodu yɛ wada deɛ na kyerɛ sɛ nnipa dodoɔ a ɛwɔ Ghana mfana nyinaa anaa wiase mfana nyinaa a wɔbɛnya mu kwan aba abɛhyɛ yɛwura deɛ wɔn nyinaa bɛba ɛma yɛ wada no ɛberɛ no so a yɛtumi kakrakra ɛde yɛaberewa nso akɔto baabi a ɛsɛ wɔkɔ ɛkɔkɔda nti ofori sɛ wobisa me a ɛnɛ manhyia deɛ yɛade a nneɛma bebree ana akɔ so titiriw amanneɛ ne amammerɛ akɔ so papaapa ama amanfoɔ so ɔmo ba hɔ no esua bi agye afiri mu ɛwɔ hɔ Kwame owurɛ du gyina so wɔkɔ hello Kwame metewka wotumenka Kwame amammerɛ ne amanneɛ kwan soɔ no da bia no sante kasa sɛ sante wo bi ka sante wo bi kyerɛ na deɛ bɛn na wohu yi a ɛyɛ wo nwanwa pa wa amammerɛ nim ɛwɔ dwumadie no ase obo wo sɛ na ɛfa baabi na wo bisa sɛ ntwoma ya na ebinom di ayɛ wɔn ho ana wo bi sɛ wɔn na samra no ɛfa baabi no asante si aka ntwoma ho asɛm a
ya me bisa me ye kire mu no kire se eye ni breda okay ye wani bra ene ye de ntoma esan se tete ho no na ade kokko titru pa bi eni ho ma ne ye tanya bra na kwesi goni ma ye meye ntoma ma ye nya ntoma kokko ne ade ade no na ye nananom etena se a ade ba ko mu de ye ensohyade ma eni bre eye ntoma enti se ko ba se asam kesiesi a nananom de ntoma no bi ade ye omo akwaso titiri omo abetiri no ade sensan ho kire se omo ani ade koto mogem ani nti obi a obehia obi a oya a wode ntoma afofo no ho no be kire se asam kese ene asifie ho ani nti no anu ye nsohyade ba ko a asante de ye kire se ani bre na aba anu se wo ba ene wana ya na omuta feku omuta ya saade no minim se dodo na ya bantuma ene nim peso asofo titiru se wo ba bantuma ene ampaba me ya bantuma ekwan yi so bo hyen ampaba me a sa enipaku ya na feku yi omo na ta de sa antuma no ya wo hu ede bi waafo achi okay ma amanfo hu ni se wo mani e de koto mo jemu no sa eho ena omo de ye sa esuhyade ne ma enipa dodo na tumi ku se asante asam esi ho eni nti ntuma no efa beebi yesua eye bisama wo mo kire ye se ntuma no eye koto mo jem ana se ye nibre ena ye de ye na wo ba asante famu a wona wota ye sa nsuhyade yi emma amanfo ehunu edo na mabo se ya omo ta di baafo ye bantuma hene echi okay emma dodo na ade ye nsuhyade sa ebiem sa wo hwe omo ano mu de ntuma na ya omo ho na omo sa kuta woma na weikura ha bra ye de ntuma na aya ye hu nyina ko no okay omo de woma no ekura mu kire se ye bua ada esan se enisi edidie eni nti woma ye de be wo fufuo ana ye de be ye aduane am ye die no eno nso ye tukuta na ye de nam na efa beebi no kire amamre ene amane enu nti no aba ne sei no na se yade a eno so ye amamre ene amane ba ko a ofo eno so ehuni ya na mi bisa ase a ye kire ya eno so atomitirim wo ho a minim se dodo na so ehunu bi a ekọ so ho kwame etrenya ntie die yenya achesoa de echina na hema dot ye ne ye toa so enti no kwame de beto bi echina ye besa ba manhia ba bedin komo ne enkosi ne wuku ada so de ye wo manhia ye hwe na ye nyina no amamre ne amane bi bedi atwaguo bia no wo se ye chirim ema ye nchirima enso ebetumi asua ade enso de afirimu china yebe ko manhia kwame nti yebe dance ye du si ha pensuo bi dware so adidi so apɛ ba bi da se de be ya kira benya hoden de akɔ wate okay sensuo ni kwame wuredu na ye ne no ekɔ twetwen komo no ewo kotokofie esan se na hema kwadu yi adom otoso miensa ne dot yi no eno emu nsem na ye de ebeda mo no na ya adwene se ade bi a yebehu no manhia bi a enwanwa bia no wo se yehwe ne ka ho asem na ye ka ho asem na omanfo dodo no a onnim no ono so de eye asua de kwaku kwame wredu na kire kwame akasa on se na mafo abai ya ode bia mekasa asem we se obuso obi se ntwoma kura wonim nti na obi ka asem bia na mane guso america se wo so ukrom wo refi ukrom hene aban a o ya obedwase enye ba bia yebo dwane na wo befi dwabo ase o because o di ogina se no wonim ne fie onim ne bia fa ne krom ka se wa hu ne hene kura na so obekofie wayira wanyira ai amane ne amamra ye twagui obi bedru babu asante ni kan obedru babi yebusa na mane ye kura na akwan so kura na wotimi mo amane anokwasem ya otie ni yo obi timi dra babi busa nse okodru babi ni wakodru situation bi mu a oya asante ni bebebedu na bia wakoto pani wo ho na obusa nse na wo feko be na afrim na wo kura no nton ye sei na wo kra boa ye de wonim ntu refi ukrom hina benya wo yira odwabo ase no asekire no
to ya santini asa no ma wo nyina no ba bia wonam bia no eno ma ba mienu ana mensa de ebusa wa ese utimi kuta eno obi ya santini wodu ba bi kura na sebe ne kraboa ana ne nton kura wo bo wonim ubusa so ofin ya wo se me ya santini Krobe na free so me free mampon mo mra na pa ne say e kontonchi wonim se ye ka bibi se kontonchi de hye ne me wohia kuma no wohia kuma na amani ampon e de ba sere ne wade bi ho wo se o ma ne me amam de ncha brabo na manya jakura na de mawe ne mo no okay ubusa sa na obi nim wo hini bia ko esa ana sa anibra ba we no wo hini bia wo ko bia no most of them no re bese okay besene den chambrabo no ti asem ni ye pa etu obi wo no ma obusa se den chambrabo ne de den chambrabo no eye da ayi bia untimi nkase seven prejudice na mom se ohene ti badwam na seven profession na omoye bibi se ye bu kwaye ana se ye ko ako a ye timi fa dwane nko mom we besen a ekomo ne tetefo asem no enne hwan na obeka che seven prejudice Oforisuo Aboagye se ne rebesen abraba nkusi wo ebe ye de na asem ya ba na se eye fa zazuka ba tetene na besen no mede kosa eti wo se wo mane me a ya mane de nchabrabo na ma nyaja mare ne mo no eye besen eti wo hini bia asem bia to ne bia no wote wo se ya samre ameka se wo pem so wote wo se ya besen no resa se na ni abre ta kokoso eti wo ya santini a ni ya catch se ukrom urefi ukrom hena benya uyira odwabas memeti wai se makoma nhia na se me krom hene ntahira ye bo a se esese na mahu a ntime faka nko be fie menyirai Asante obika Asante a sua bibi kakra enu tu ba we ma me no ne enwa no no omoma na omugwa broche tu ba bi omfo momre fie na mon kwa Asante kotoko hini fie na se ukrom hene ko ho na fa mo kwa chia wo mo no mo omama ne ene omama mre because na abrofo kura no ebesua kete ekwa fa so bokete ekwa so ye safonton from na wote Ghana as wakwa wo magu Canada wakwa wo magu America nti wo mo ma krata na kuta nkura ne yensi kwan ne madu mebe mo mesua bibi kakra wa ha wei na fasi ai o sai fasi sai mesua nyansa se no mati nti watwa mama tenu anu bra besua nyansa fanke mo yi no enne obi a wawie woye kwaku enkoda wo mabruchum tia from class oh me se obakasa abrokoko suonwo obi wo ho a ss7 preduasa on ko toilet kura ena nkwase asem sa ne nka omo ka sansemfo dabi bra wo nwan mo fie besua bibi kakraka ho university fo ne wo mo ye scholar ye omo sua sabe enoma ye from professors ene obi esua sabe ni kroma mane ne amamre na anoma mpohene sabe okọ ne krachi wo mo mbepa konwa most of them no bebilete approachre identity na ba bepere so bepa yi ni enti sua me ka kire maame no ene ya papa no mo manu mu amudo makwagu abroche du brebi amfo mo mlafie no mo sua na sabe predator omu krom hene omu refi aben na omo anyira yira omo anyira ne ye wamane ne wamamre sua ne enko anim okay yawo masem chechirichi ba ko bi momon kete yebe taaki ansa na yakufie nyame ya adoma bo chena yebe sadi manhia nkomo eno ntichina no pa no de yede beba no ano be hye ebe na papa yego computer so adwedie emra sisi ya me pese me di hini awo me fie nti aya na niema me de siesie me fie di se metals me WC na me shower set no me plan ni popom ani de ebe chede ama me enunti ena metals de ni nyina me to free focus frank enterprise tas no size be na wo pe 60 by 120 60 by 60 polish and rustic 40 by 40 polish unpolished and rustic we be ni nyina be focus frank enterprise now wolf tas no 30 by 60 25 by 40 and so many do ho washroom floor no so no 30 by 30 sizes ni na me desire hodo bi a wo pe no obenya bi e wo ho na BWC na hodo so dia the water closet hodo bi obenya bi wo ho kitchen sinks and the taps hodo obenya bi wo ho washroom basin and the cabinet and Turkish doors papa
ori koto ofie na no a akonfo ntimu ko wiase no Frank Enterprise na obenya bi se no so ba Frank Enterprise awo techum market magazine road and Sanabadu Bernard filling station no abrosan yellow mumu a ho na Frank Enterprise ho na ne dey asem de kura ne se so wo bulu is bono ene ahafo ekwa akopem no for baby a se wo pe task papa ne mama wo bosu bi atu akoton a ento wani nko baby a so do we make Frank Enterprise ne be ma oni popom ene de ne bo edafom fre number is see a na ti asenda attend de maka kire we number is 0245 283458 and now 0205 987868 na kwasam say you can Frank Enterprise task papa dos papa any WC papa headquarters number 1 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu oto ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma je ne wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkoa womu de bibidro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540311311 0540311311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert. 30th Women of Prayer at Kairos Conference a Drew you we a 2025 edition in your way to Kukrane say your young fish 5th year anniversary and until you have a show focus your pa bra near one paye near the tea and we are hopeful near so and Shadium for your phone when you if you say on near DDE and until September was some minute that toss with you know 20th September and a Jimadina Cosso and upon on Krum per 9 a.m. Ni Ashasie, Ewe Koso, Ewa Bethel Presby Church, Ewa Tonsu Kumase. Asem Tre da Fiji Mediana so, I am manifesting in God's glory. Main speaker, I evangelist, Patience, the Graft Wilberforce. Guest speaker, I Oraye Elino, Efe Almano, Nyankaneno. No dio Breji Medie, Ewa Insure FM, and I Doom TV no. One of the new watch Mediana say, Koku Jesse, Roma Anchi, Sofumami Sarah, Minister Seth Achampon, and Frida Boatin. Nejumedieno nipa sinisreso aya prophetess Nancy Owusia so open winche wu bia no a friend 0540103998 ana 0246878221 ana 0542234705 Wana metesa wo ba no se wo kɔ Canada. Oh, woko, okosuku. Na yesi ajape aba no nso okɔ nanso ono de okɔye adwuma. Mese, amanfo akɔ no. Enya gro. Jaye no hwan na de won kɔ saa no. Oh, Express Group for ya. Express Group. Yes, Express Group. Obia na nya bre. Pese otukwa kwa ama no ne de. Wo de obekɔ simple. If you want to study and work in abroad in any of the advanced countries like Canada, US, Australia, UK and Germany, they will take you there. Next year visit and now turn so go Dubai, Canada, UK, USA, Australia, and Germany numa what they obeko. Say ya juma so what they obeko Dubai, Qatar, and South Korea. And if you want to write an international test like IELTS, SAT, TOEFL, GRE, and GMAT, they will assist you to write. Kwekyira kwan ewo Kumasi, Asafo Labor, Runabout wa, and crying. Kanesi First Light, Tema Community 18, Lashebi Goy Filling Station, Sunyani Silver House, ewo High Court, Tamale, Ayama Building, Yabe Tamale Teaching Hospital, Takrade Market Circle, and our offices. Our my bebre so telephone 055-555-0067 and 0249-000448. Only we define everything's everywhere for everyone. Yeah, the luckiest everywhere. For everyone, yeah. Only we define every day.
Liberty Hour in conjunction with Food for Thought and Omayini Ministries. What the Liberty Conference September edition. Abraham, I way to us was the prison break and the Diafiano, a baby. Jumadina Basso, September was so many that was what you know and soon. September 27th, and no Panusia Pepe, Kumasi Jubilee Park, a one in Yamina Asia, na Liberty Conference, September Diano, what the Ashes was this one Boniford Watum Puchiremu, a Radibefa, Omayini Yawadubuachi, a Radiakuasu, na prison baby, Amawado, where oil and padlock direction, and a white handkerchief, Shannon Sose, communion wine, ensure any Niema de Biamushra Sonidi, Ubeshra Swama Mudata, Nemo Makwanchana Casadi, a oil, padlock, and a white handkerchief, and as a face towel, or mine Yawadubuachi, or Nyamiakua, or Frefre Liberty Conference, at this year, any foot for thought for Nina, Adjunct to Fonini, Minister Efe Grace, Minister Kwame Jedu, Minister Sete Champo, one man about Suchon, Liberty Conference, Onyan Krumpon Trediampo, or Sansa Krokotiako Adu, Yesu Christo Papa, Muku Papa Muku Nam Ekumbrosam, and Krumakase, Yani Yamumadros, Obesia, now net your fieno, a baby. Oh, glory, hallelujah. I am Ashafo and a tearful aqua babim about Sompa 93.1. Yadi a chago was Sompa TV no so. Asem Ghana Mamu. Now, one may say, I dear Chene and Tiasam for Fryachi. Sompa Asem Mpe Nipa Macasa system a poor mentame once a faber dying, and Pedapumasi Belemawate. And Conrian will be the ato so crown bray. Na ibu quiet ye do befaso. Ma memoir quaba. Eja. Obapa bibia boko de. Nyame adom. Boko so nye boko sa mpempi sa no mutaka no. Udi de say. Pacho e frem ohima. Hema udi hema okuru be so. Mamponten hema ne de meto no. Ajo. Do otia kunya so. De okro no. Mpacha. Ajo. Na je so udi de say. Ajo achrew. Ajo achrew. Mpacha. My pontifo ni mo pass or your hema ho. Mpacha. Sure. Ma me wako semnesi ade beda so Asem Mpe Nipa se amuwa. Mpacha madaroma. O de tra hodin na kasa. Ma ko semni se me nan na me ebe chase no. Me so dai na wo api bibia gu me so. Wo cow ana wa pe. Ene wo wanka me. Hu se api bibia gu me so. Wo type be? Wo ne di ope omo mu peje omo mu se ni bi no. Hey, family. Eno pagya no opi bibi gu so. Me pa chan. No sigu so on egu ani ana ona ho ne kogu ye. Asa egu me na ho. Egu me na ho. Ti ama wona na ye dai. Aye kura no achi ansa na me ho ye me hene na mtitin ye. Ana ye ekuru. Na ewu a na asamba mde achini saa ana eja mitie mu na mde abeto amuse madaroma mu e ba ya di mfie be sei ye di bronya wi ana 5 years ewu a na asamba enti afi utiti na ewu na ba afi ne timi ba hodo sei e ba say timi ba 2 times 2 times mpa chan oh Tie basa no a eye kuro pacha. Me pachan eye kuro. Ah untimi hye trousers kura. Trunk one na me hye because of me 90. Oh. Na ma chechire. Oh boy wo. Me pachan. Oh. O 90 ni wo ho. Pachan. Producers ese na ka mutwa muyi banage no. Na ka hu sedisi etie yie. But oh. Enti oboy no ya na sabieku sabie nyado enye ne tan nye ne nyan. Oh. There be by bed ye beti bia neko. Nti ewu a na asan ba we say dia ya na aba. Ya na ye o ya. Eye me ya. E ba na dwua mintimi na. Oh. Na yo hene. Me pa cha. Tutiti na na ye kuro. Na pra moja na. E bansuo. Ansuo na e basa. Na de ko hospital yesi ye de yi. Me ko hospital o man ka we o mukra na o muka se bia sugar o mi mojem. O mu check e o mu si sugar bia ni mi mojem.
baby I love be our match them on my so still a qua number. What dear chinipa? I just a man to say her. Oh. Namiko. One now ko, and now Obia Babo sure do. Me papa name be man a men na winning na Obia a tamichi. A dimechi boame. Say, mammy, sick a playing nash. Because of me 9 years. Sikash. No, your dear Juma. Mammy, no, coupons, no, yet transfer. Oh. Kafra wate. Yami be share one when yam wate. That's you. Oh. Asem Mpe. O my say. Baako. When a bema na na wo no. E pa cha. Se na ba mumu ye. Se ni padi. Na ba mumu kra ni padi o se to da. Ya ana be di ni pa kan chinsu. Ti mi ni ba to da dia. Me ti mu se to da na ba mabu. Ba wonye mami hu. Mani die. Wonye mami hu die ba to da me ti mu se me ye nipa. To them to me say ya na bamu e free say wo son da ya wo won say santa so no guso no e di say an san na wona no ba fan say di be 1 year enti wa dwen ka kire o say wo wono enta so na mana basa ana ya de bi na ba na ba bi masa ne de na wo ba kire be kai say wo wono na mana basa sa say machinchina nti ya na omo obisa mi say masunda ye bi an say no ne da ya say me kai na ye say maka wo wono no so ana wo so no Asem Mpe 21st can ke frau ye ko 21st can sciatica expert and 21st can ya de bibire biada ye fa enkoda 21st can 15 branches wo Ghana mem ha odi dwuma esa amanfo yade Kumasi ahwa overseas ha one Sompa TV ene Sompa FM no na wabrusa akurumu oboase wo ho nkran sunwane kranza techiman Yakoda 21st can kinkutu ya dia senka kane siatica no 0540311311 0540311311 du papa abadwa so a 3 heba center dia ba etu koku ase no 3 koku capsules koku master no ene ye kamfo na dia ma odofo koto bi wate ne yemfa ntu koku ase koku ye yare bone pa ha manfo dia manfo nya kwohwebrefo no oba ono nko antrance no okofa ya dia bi abeka ho 3 koku capsules koku master ena ebetumi aboa Odofo yanko kolina keba dani heba misti heba apidan kibenya biato 0546107107 0546107107 Apostle Dr. Megashi frewu na Apostle Dr. Megashi say wono na de Megashi Heba and Spiritual Center aba na yadi bibribiada yemfa nkoda Apostle Dr. Megashi obetu ase no de amawo Odofo kumase amakuru old police station no enchepe eho na be Apostle Dr. Megashi yenko makru na ye ni Apostle Dr. Megashi enko twetwe nkomo emfa ye yade ho na ye konom akurase aduru na akurase aduru no ene de he no ene reko heba mixture orofo reko heba mixture no etuko kwase o usisi yade na etu ase pressure low high ebetu ase be man kajan kase wompam immune booster pa ene reko heba mixture yenkotobi na yemfa enkonya yade ne bebo ye papa yemfra reko ewa homa we so ne no mo twetwe nkomo yenkotobi ntonten faso 0248672271 0248672271 ye reko heba mixture wodofo no Vigi Studios o frɛ stance your mo bono menhia no nya asem ketwa no Vigi Studios wo mo cameras wo yusu no akese na se de ACD dwuma no ano den papa na no Vigi Studios se benka cho se ya poto abadi tuoro ana se yiyo pa dia odofo yenko no Vigi Studios emfonyi no mu betwa se ye video wo ani da ho clear obi apade a ohwe a wo mere no Vigi betumi aboa sa akwa no so won kran malama ba se o first kokuro street ne mu pe ena no Vigi Studios wo yenkofa wo mumfom kodi omdwuma ofre wo mo a na no maka sikasem ne waka dwumadie na kasa a kire wo mo ombeboa pa Ghanaian movie na peso twa no Vigi Studios obeboa pa 0574715778 0574715778 no Vigi Studios ena me kan fnam dia ma me masika tu botomu
sika awudi A2 botom no Sompa sika kese we di ano de ne na we mega cash lucky boss no na me pese otu bie ni nya tete afa phone no kura star 426 star 18 hash star 426 star 18 hash or for send call all networks select Sompa FM no prompt messages be ba hye kwankwa na omnim phone no already opeso nya sika to hye opesi mu amomonye ma ubedi sika pa or for ye call Lawson beverages o Lawson beverages say wono ena di we ma better sabadwa so ena osan de akakaduro no ginger liquor odi aba na ginger liquor no krofo bi a omo ewo fie ha no omo kra di ho adanse ye se ginger liquor no efa minimum ekoyo ma widiem eye hyehyehye utimi ati bi dipa etwa bi na ntete wadwendwene so wate na enyoma nkonkan pa se wokọ na ahima ye yase eden ya no nananom begun sa kakra amanfo so na bia ba na wa ho no nyina no orofo mame kanfo ayima wate dream betters ene akakaduru no de no ebeboa oye papa to be tonten faso ebeboa 0242133577 0242133577 orofo nya bia ni bia debi ye ka bia Ghana fo agya tum club na Ghana fo agya tum ene he bobo bi twetwa bi hemwani so nya hyepa obetumi atibia di kwasi adamu true special club bi okope fufuo bi adi club bi orofo bobo bi wate eno anse wotu so push na nyoma konkan ama na eno anse wotua bobo ye last size so ye wadantamo the old glass im so akono ehura bani club bi na mekanfo na media ma wo orofo uni fie dungo twefo asem koso oba pemfo fo asem koso bia eno ene club club na adamisia was club ye de wotimi tusu bubu bi ne twitwa bi enyo me ko nkai pa de ma club ye ma me ko akoma to ye mu ate bibia be fine why na duro be na ya awde yeso ache no de bebele se bo ma de mekọ no ho no ma kire maduru meye neye ba bi o ha okọ a etimi ekokora me pa chan na sa na kwa edi se na asaba eno na me sheda enka mi refi kakra ko akoma to ye mate na ye twen bible no kwafo ye pese ye hu se wo na aka wo no ana wo no center so gu so na akofa aba ana se de be poten ena de aba ya asem foforo kra okay birthday wish ba ko mienu bi emfamfam na pana members mrem na ke de twen bible no kwafo ebre no so ekru happy birthday every mom and dad anuanom anyina no omo de birthday yi ekọ ama Samuel Yaw Japan junior and senior omo yentafo omo ko school Grace Baptist amakom omo class 3A and B from mom and dad omo say kai tafo de mawubi junior and senior no and tafo was manage ho pa yakopon mam ba ko bia na am dia place de me wo na economy birthday wish and comma Angel. Happy birthday to Angel. Mama Joa say Angel happy birthday in comma Angel so kura swage o yakopon man nim de no mfansua enwoma na dachi bi say ma engineer for no fe ne biba be engineer ekwan bi anya Ghana bia Angel wa ba be ye wate udin no honam se yakopon inshira. Happy birthday to you omna samwa Anje ni picture o video picture ene de ye na yi my who's be gene tata ho na so be won tafo ni me won tafo okay onam kwa no so me nyam wase de bia be fa yaw tam ni ti yanko enua bai na sam no so si akeka bia o me na ho siri makai masim ubaka makama no to me pasam ntintafo nde ye oba wona chirasam obi a wa wontafo bia ni bone wo oba na chi menene ko totin wontafo mpe bone yaw onse na ubusa question bi ajuka o ma menye program na
Mame kafra wate na obabi o so ko hospital o mo say o mu nim say diabetes and asichiri ti no na asi ehun say ye wa bibifo nnuro ho short ase ene ye wo hospital so de wo doctors ayo mo nhwe mu o mo hwe mo antesa o so da so da na abo aka no abo atene aka no apontesu ene didi mu a fo so busa say akopen o so ekone wo ma na asaba nti nipa da sane bia wotie bia ncha wo se wiase na da ho sa akwa enda sa akwa ti se wo da sori na se wotimi ba adwuma na wo na wo ba na wada nyame ase wiase na sa akwa wo se ampa me kwa etimi ko ewo mu ana asa ba wo timi ya ni wotitia na ye kro ya mie so ba wo hwa maami yi wo sofa na de beka ne se ukunu ana be man ne tie no ye bo na baso oba wanti man fa sipi se o ba se waje majaje mu emom nipa de Oforisuo yentimi afode sai no ye mema nyina dabi yentimi chese Ghana nkasa no e ma ne mema nyina yentimi so no oba ti no ko situation ma obedwana ja no woni be mate no to sama ewo bi no ti da bia meka se ke be kwa be makura nka to edrum be bia wo sika kura nka ye ho se discuss ho se de embre bia hian na hwe o yire suban se hia wo beja wakwa sa na ma no so te nti ukunu no wanti ma mecha nka se be ma be bia wo bia nyame nhiraw kwa fidie so ne ye ka sei wo yire ba wa nyiw se bi ne mu wo se drum be bia mpa bambu drum be bia akono na se be mpredua asan de enam eso dawa no na de dawa na tunsuom na koyi big fish akono nti se be ma no obate ana oba ne be mate situation bi say ba eye mako na timetra ho ko yentimi ban shaka urade se wo so wote yenka Asem Mpe Nipa de dwuma ye dia no Sompa Asem Mpe Nipa de maka kire wo se ye de ya dane sumie esu ni sire ni ana dai ye gintu tewa fo asem ne bra wei banchi case oh yeah ana ya onyintu we na se banchi case onya full steps ye do se watima kase eduruma bi ekọ na abade a banchi case ipa bi frefre obi kura nyanko be frese sika je se mo fa mreme enu na ya na ye ka che nipa omutie ye se ampa ade a obetimi de agi wudi e beji wadi sa mre na sese won so obo ayen wo no ma bi se hu no ma bi se hu nti mi gidi ye se maami abai onka na kuma nto odi areho kakra ba bi odi areho se ne maami sika se be won hu nyina no ahye enam ne nanti na odi areho no ye ko ani man ko tini shu but areho ampa se de me manya bia maami hwe ade ahye na dai ba se ne na no watiti wa ma watiti na wo se wo se wo nya ne nsa ne nam so wo ka se sa de we bia ba fie ne ho abraba wa bi a wo kai ne nan ono so sa problem sa enti wiase de bia ne ana ye kase de futu be ma na wo ba wa sisu a wo kwa wo ba ya office wo de wiase bibia ni wiase enti de wo ye brewa wo enti de wo be ka bia no ana se de wo peso ye bia no e no wo kire se me ne hwan me na me ye wo ba me ho fe me na me ye be ma me te so no to wo entoto bi wo kwam enti ya nhye ni nkran nyame ya do ma bibia be fa why oh na we dey say dey wa we koto pen ko we so for pa yi bi the nation sanka ya we ne men kan na gam kisi kru na nke no na ye dey akomko to shire ni ncha ho e kan se bi am be fa no fa ne ayi bo mo nim gam he kru ne ha sa na makisi mu nke no emma bi na ma no ye bro na akomko ye be fa na sana ya kwa nyame pa obenya ahoto we de enka cases ho we street trade am pon de amane se onko so nto che no we enso he ba se no anka wa no odro na otimi gina mane dru se ya na brebi baso be hia nkofo bi tete sa Asem Mpe Nipa enemy solution na ye de abade ama we bi am ka so nipa bi a wonni abakwasem no ya na o ye tro story enye de pepi so free to be able say mu free awade hye wonu munyam ntu ya nyanwa nwasa afi a wahia na hoto no afi no ne be ma na omote no omuyeye no omabrempon ye beba de rebo be ma na baso na ya hye ni nkuna ya ka hye nze sedi wonya wotwen because nkame nwale o ntu do house ne ka beba da bia za me kwa nkame nya eboni
nanso oda so te ho a ebesere enu abe se da ache onan ne ko usiu da dama ko wanim de efe yade na ama mahu se oso ate kakra du na ne kope obebbo ma nye ho na afi na abetuma kuti abeka nsema kese because I'm ready already ayema odi yawa nyame mfa nchew because emu ye edene no wotena ho ene menyi ni ye kura so opia mema head ase opesa aha because asem wo tinye wa ye fe na abeka se mema bi kura ndi machie no no aka itama oyare no a ono nko asuso mu no na afi ni ma akoboko odi yawo yansere ruade ye bebie fun la ya tumi se sofo kura ba ya ngobe so mu kura ye firi ho Bible no kwafo wanti mama sofo peti yaso aso no so na ya owo ye peni ene ona ekeka ho ya okra sofo ya won so wonso na adwuma ba ko peni enti ni so mu nyina ba bo awudam na nan ya teneted ya ma ye nua be no nso atimasede ya ekura ehene kuro ne ya no ho ade ya sa ehene uditi pia fere wo te ya wo se kuro uja nso emu keka ho nhunu ni awonye no we si ade ya dititi pa ya bo de ho no di hia ja na ade atale so ahim kakra no waja o so titi abebre enti no tina make say ya ode ti ya bia be fire afi ya ko akoye ni ma bia agotote dia ma dia me nya ma na ebo wuram na afi enkoye ni ma me kama to ye mwate de metumi aka no na me wogidie ya ye bi pen enya wa chiri die wate ye behwa akoso ho beto kama wate kama to ye na ni kunu no so wa yade because ebi kura mi ofosu akamko because mema na ya na ye ni sa akoma no oba bi so bitumi adwane agyawo enso se wa anko na ne na wo oye de adwuma okunu o driver ni ya mi hira no pa ya mi hira no 0551 0551 931 0548 931 0548 931 0345 40 45 28 0345 40 45 28 yeni komo na yekomenhia na sabri yenwa be na me ogidie babo no kwafo ho ya aboaten ho pa ho na wo se hwan ya sida mu nyina noke nyame beye hello baby afrefre udin frame ebi se me ga free western of station katache yenti o me na ba no na na pese me kan wa se noke really don kafula se dia di hiama o mu fom ewo leta bi wa to ye ta no pa oso wo papa bi wo ha wo ye sa aduru no mo hwe number na maye hwe number na maye me ne be din komo akiri hwe number na maye katachi gina so na ye ntwa wankoto hello oyene ba ma ju so eburu katachi e flami na asa for me katachi bu mfati aso yenti o nana na oba no a ni kunu no na me da be ma na sepa okay me bo be ma na sepa na baso wa kokodura wanya na ne yere yale wotinya atra oba no up now so oba ni janu a me oba be ne be ma no what yo na me an kasa masa peska ama be ma na sa de piso mo de aye me ba no wa de enti oba no be ma se o he ni ye what yo na se ho bua no ma no to okay hello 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 baby afrefre udi be me na o kasa free he yenti we ne kana se da meda ya ina se akada be manase obi ango go dimentra no ne mekana se be man no okay yeko obi agina homa ne so no okay
Obi dumfo bi a empempi hunhum asem ye de dan no wo ahoma no so yeti na enum asem katachie memo akwa ba eburu ba Asem Mpe Nipa dwumadie so ya jawo bejemu nyina maso Oforisuo ne omnasa mo ne Bishop Lumba me boma ba so papa ni dwumadie a modi ne sha santeman mu nyam ni nyina mo no mo pe nipa kuma sibere yo wo how amanye ugad betwa mo a nya emuaye papa na oba na oto na bo ne nan ngasa no pese mu de mu pa kamera nto so won san bandage no ibiati nyina ne mamo 3 weeks ne edako e mana bla bo mu biom ntim ade am pese mu nyama me no okay ye betwa ne nan no e de ato ho na nyame ya adoma ye de bia sende o enko mabio mama mu 3 weeks 3 weeks 3 weeks 3 weeks wow ikrondoko okay na katachi ebeda ase anwumire yebre na yebe enti ye betwa ne de asende o na yetwa bi de ato ho na daachi ankwa mabi no ne hoto no no obeda omanfo ase a ye de ato TV no so amomu nyina ho we de enye case yo moni adwuma mo bode abo asante yo yaboaten ewo afigase mpempi no honhom asem si enten habai onim habai pa okan kurum anu wo na ye ka habai ni no pa ye ko Sida Worship Center abua kwakofo dua Bishop Abed Saki Kwapon General Overseer ona di nyame asem emu hwampa de ebedan Sompa Mpe ye sorry ya na nyame na eta ye tuo na sofofo mo banya o me great that's it enti mo bi anyi na fidie mfiri ha ya pon kora ko no mo de mo nsantie Sida o de no mehwam nyame asem ehwam ene gidie ti fagidie touch na Sida o do hoto no so a eno ma boa pa na beba wa brabom ma me kan akoma to ye ha nhira nko a ya pon Sida na eba Sida so wi a ne nwabom so ba omu nyina de mpaebo ye akwa ipa kom kire ne ade so okay Oforisuo ne mapamfo yakram yeko long